Rusia mamu akwa ba family Nyansapo TV so. Ena nso ye da foforo a oduma nkoma oba ade ne nananum. Ade adum ye ma ade achi ye. Nyansapo kasafo ni so nie. Se de bia ene muhia ye se amamre ne amane ne se usan ye ho a watwa agya wadwo. Afi se de mpanyifo kan se usumani hafidi a wo ye agya wadwo no. Se usumani hafidi se wo menti we saa wo de ne hakotie bia sa ne se Nyansapo eba na amamre ne amane ne abakwasem de a Nyansapo we firimu a enye ye aye kokromuti a usan ho bopa enye ye nti enne so ya sanso ahia medin ade na jamfi adutwum nenne yehia ya ese oman Ghana enye mfie no aduosia enson 67 years nti yemfa ne se oman Ghana ye nipa sesiye ne ne te ha di nkomoyi ana 67 years old man na brabo no se ne tie ayeye ayeye se ne mabetima behwe no ana anyi nti ne mada so dan no asem mienu na mebusa oman no estate ewom sisie be ya brabo ya tutu ye makodru no ayeye se de ye pe no ana se ye papa ya hu ye brabo enti ye ntimi amfa ye manuru ba bi nti ye mada so dan ye da so dan oman no ana se ye wo ye ho ha ye ho kire ye se na sitie na he ne free a ye ba be ye Ghana ye beduru ba bi a ye de eduru for me fa wonko machi kakra na se de be ka se Nyansapo de ndema no abakwasam de ahinta de asiri ne yipi ama obi a etibi no hwe bi nti se wo hwe a wo like a no wa comment de wonti ase no wo twere sem ben gu ase a ebeyi wa no na wo so ano wa hye ama wondua bi a no so ese wote Ghana abakwasam ba bi o man ni free ene ba bi a ebeduru ene estate sisi yi no obi a tibi no hu bi ni hu se ye free ba bi ne ba ye free faako o man ne so ye wo kasakuo ahodo bebre ana wo man no ye wo amantam ahodo bebre kan na ye edu ana omampanyin kofo omampanyin anana kofo ado ehun ne se da bi amantam ni be sosoro do nti wo se wotete bi free bi mu ano nti odi nsia abeka ho me nya du nsia nti yemfa na mantam du no ya na wo ho dada no se de ya tete free mi de kasakuo kro na mu bi na ya tete bi free ma chechim aye ne mantam enya mantam nsia ya ka 6 regions they abeka ho na 16 regions kan na akọ school ani ebusa say how many regions in Ghana say 10 regions no start here bobo and te say ndie enya 10 bi enya du bi eye dunsia na ba bi aye free na ba ye free ba ya ebenya akro Ghana no ye nyina ye free faako kasa ko hudo no bebre free faako ebi su free ne ba bi ya mu free ba ye nyina ye nim ya bakwasem ya mamre ne amane ne ya bakwasem kire say aye akanfo aye ka twi kasa no ene nuanum srimfo no ebi efri faako ne baaye ebisi Israel ebisi we nse from Ethiopia ekotena Senegal krobi efen Kumbisali ne kroki to bi efen Ghana no ye kasa aye enei dagoma fo kasa na sekere ne se dwakese enti dwakese no enti yenya afa ahodie kwa me kromasa kofa kasa no se na o sa kasa ko ni bi de sa kasa na ye adwuma ano nti efiri ho no ba no kasa ko ni bi firi akwantuo aye ena nuanum srimfo ne asantefo twifo no ebi ya ne omo ya asantefo no omo ne firi sa Ethiopia na mum Senegal ho no mo pa no motena cheye Senegal kro ne fe ne Kumbisali no Kumbisali ne kro kito fe ne Ghana echese dwakese echese na dwade ho ne ma go ade no mo di hu dwakese pa ye gold na ho gold no mfa ne black gold ana no mo di hu dwakese e ho no mo di free ho no ma amotena ho mfi ahenum ne koduru ba be hu se ho kire ne atete ne ma bi koso ekom edi mfie miensa na nsuo nto ti na adidi sem eden ene nti am to ma kwantu so ade ba o manim e be duru kura na nkofo bi to France se Mali kuro no so na nkofo bi ti ho no ma o na chichiri kuro no fam se Sokotofo Marifo no nkokwen sabe kan na akoko no bi kunu ade so timi pam na free kuro no o mutimi kum bi anipa a okuro mo nyina no ma fa kuro no atena ene nti ma ayekoye se o mbe fa Malifo ne Sokotofo mo chichiri kuro no e be kon medical kasa aba kwasem we se Sokotofo no adwuma titru a se de na Kumbisa de kuro kito Ghana omo anom ho no adwuma anom ye opanyi ano ho no ma ye fe opanyi bawa ne yerenom nwotwe no adwuma anom ye okese pa ye dwadi ho adwuma ya titru ye gold na mum Sokotofo nde omo sa kuro nom no so moa hu adwa
na nom so di nti aboa efe no ne odwan adago na ntwe adago no efiri saa Sokotofo na ye nsan moa no nti da broni agrekefo eto saa eye adago ne din no odi Sokoto gudari ne to no so no fi se saa aboa no honom na omo ye omo kese pa di hu dwa omo betena honom fi kakra omo beduru honom no eye ekon abrantie bi a ono so ye Sokotoni a ebra malifo ebe pam Sokotofo no na ya wo no na awotwe ono eye ne se da ompre fi se wote abate ba kwasem se mfi aduasan achi na obete se ni kuru ya wo firim ene saa malikuru na malifo no mbekogye ya nkofo foforo nso firi Senegal abekon apam malifo na mom so abetena ho ananti oba bene opanyi ba ware ne dom a mo firi Ghana Senegal kombisa de kuro kitwa Ghana no ebekon kodenden a abrantie ne din efe no asundi ataketa na sabe oye bubu ani obi a ontimi enante nti na ontimi mforo ponko so na otare ponko yam otare ponko ne ma ba bi opeso ko bia ponko de ne beko osoma ajanse mekumu a oba ne nkumu nwie ya ajan ne nyae nipa na ekumu no eno nti enam so ma opanyi ba wane dom no ma ntimi tom de dom ne san eto o ma kwantu so omuduru kura efe Burkina Faso na edom onipa wo ho omutwamu wo ho ebeduru sirem saase kuro no hu se hoda ho no ma emma ne bi chichire omudom obi a ne yire no mocho obi a ne dom chichire omukuro ko se twi di na asefo ne sane ba afom ha ono so benya ne so ne de wo ha sabre na kuro na efe no waga nti achire ana broni ebaaye broni ba be se behu se sika wa ha sika bebre wo fa ha no hu gold wo ha fa hu gold nti am se sa din no waga no on fa no Gold Coast se sika wo man no bebre Gold Coast no niam ekọ mu bi eni ene ye di ye fa ahodie da etoso adiosia enson 67 years of independence ya bra bot say yen sha se firi broni apen so abra Senegal Portuguese ya ne nanan fam Portuguese fo eba koye no be dan ye ma English fo no abra ye ba se ye ba ye nananom binum trim se ye prefer ahodie ma ye ho no na broni ni atena hanom mfie wo ha ene dumiensa 113 years ene broni ni ye de tena ha 113 years no sabre no na abrofo na betiti schools ema ye nananom bi enya bi koye enya akwanya ko bi enti ye kowie se omako school aduru ba omo sua de aduru ba se wo se omhu se ye di ye ho free broni nsem ti sabre na abrofo no mo hanom no ena na die so nanso so opanyi bi a etena ase a odwe huhu se wo hu se wonuanom Gold Coast fo ni bi se do masua omade aduru ne omunimani omomani makoduru no de omo ye bi a che se omunya fa ahodi a omo pe eno nti opanyi bi a na efe no George Alfred Grant ya dodo edian na dodo na de nim ne Pa Grant otwere krata akoma nipa num bi se omo nyina me enka mbom bebi a ye pray ye fa ahodi hia ase firi ye nene ye chirechire mu omo nyina me enka mbom na omo prefer ahodi ema Gold Coast no omo ne omo hu firi English bronism eno nti opanyi George Alfred Grant ya na efe ne Pa Grant otwere krata akoma nipa enum bebo mudin opanyi a na efe no Akonagye Eduoda Kufuado omampanyi a ote akonyo sisi ni papa opanyi a na efe no Obichebilamte opanyi a efe no JB Dankwa ana opanyi a efe no ye Oforiata omuye num ombeka ono George Alfred Grant no mamuye nipa nsia ana omkohia meeting na meeting no esanse saabe no woye bibi na broni ho a waso betimi ayehi obetimi abahawo enti bebe onko ye meeting no Sopon aye 7th April 1947 edana na ye dwoada 7th April ahwefo betimi agogo no ahwe data sampanyimfo ensien enum no koka opanyi George Alfred Grant efe ne Pa Grant ho ema mu hia no na ye 7th April 1947 ona nko hia ntom ko hia no adwento ato na bibia akowie se de hia ye ne de broni hye ne de waye ne niam atoto ne niam akoduru no se betimi anya fa ho de a je se te amanyukuo eno ti saada no na bibini
Yeah, o Gold Coast ha. O ka me se. E kan ho bom se saa na tie dia na yen kan ho ne ntia amanyoku. Di saa da no mo tie amanyoku edi kan a Gold Coast na enye Ghana. Atiye. Ya mo to amanyoku ni din. Se omo nyina na ahia na maka omo ho abom. Nti omo yen se enka bom amanyoku o matinti omo to ni din United Gold Coast Convention. Utwa de tia ya UGCC, United Gold Coast Convention. Omo tie saa amanyoku no. 7th April 1947. 1947 anso ne yewo mampanyi dada wanya ne ba bi kwa ye fe no Jerry John Rawlings anane maame de Veronica Agotchi ne papa de James Ramsey. Sa 1947 na 22nd June 1947 yewo saa mampanyi no so. Nti omo tie amanyokuo ye edi kan na me fanse na bosom ko na bosom mienu mu ane de wo mampanyi so dada Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, the late president of the Republic of Ghana hase. Anu nti omo tie amanyokuo ni wie no omo hu ne se amanyokuo de yate na emom ehu ehia twetwerefo a obi a ono na da bia sese office da bia party adwuma nko an wo ye. Anu nti omo de omo kaka omo ni hu abrantie bi a otu kwan na ye fe ne Francis Ewu a otu kwan okọ US se fi US besin san so call UK. Omunya de omani bu nse ne ene yentu ensan fresh abrantie no. Yemum ofra America eko US ne de eko UK ne de. Na ne di na sesa. Ya fe no Kwame Nkrumah. Nti obotwe krata akoma no. Se omuhia se omra na omo etwetwefo emfama UGCC United Gold Coast Convention. Wa antwe oma no anwofom. Wo koyi. Ama omo nemum krata de bro omo ne se eho na owo no enema mu oden ontimi mma sabe the schema ship and a different English about Gold Coast. Ontimi mma eno nti ombetimi so adwuma na mde hye ne sande obeye na mum omomo ano se de beye a obetimi aba beye adwuma. Nti omso keka omo ho bom ema opanyi a ye fe no George Alfred Grant, Pa Grant. Ema omo sika 100,000 pounds. 100,000 pounds. Se omo famra opanyi no na on famra. 100 pounds. 100,000 dey me dretchi. 100 pounds from the man say on fa when sika na kan sika na wanya na so ampa obai. Ema omo kire nsan paso agent secretary nti o meye. Da bia o man na free ba ne kwan wa nti na ne se ye mu bi yehu ba bi a empanyimfo bi o mo ba akire anhu de empanyimfo ni hu ye no. Ha wa empanyimfo no fa mo man hu bi na o to o man na se e de ye niema hu hia na ye mu bi akoma ye ntimi no. Da ba bia ye free ba. Nti eba asa no omo ye ne se okay waba be de adwuma hye ne nsa omo ka chen se ba yi bi osumi bi o metu anka 200 pounds. Osumi bi o metu anka 200 pounds. Oje tum se obeye ama o start adwuma no na ohene bi won kran a o din pa won kran ya osu alata omo hene ana o ho no ma efe no ni kwamla bole ana o ka kire nkranfo se eniema abrofo eton ma yokurum ha nyina anya ne mapapa na omudi yasunti na de omo pe no moton ma ye enu nti efisa abre iko mo obi anto broni ade bosome ne enhwe ade broni tena hono ma bosome hu sampa Gold Coast fo nwura broni bia store enkonkota ade enti omo ani ba omo ho so na ansa na no na Ghana fo a eye Second World War English aban no wo hade omo course mo nkoko bi ma ye no mo hihye omo bo akese se wo ba e beye wo yama me beye wo yama no mo ko ba ye ebo omo so mo nyina omo ani ba akokra so nti omo de ani bre eye se omo so enti ase omo ko English omo ko broni ko busa no de enti abo omo hye omo no omo ani so omo ni so ani nti omo kire omo ase na saa bre no omo ne enkroma ne saa UGCC fo no e kasa mo kire omo se mo ani anya din a yemfa musika ne mamu enti 28 February 1948 aye Ghana fo soja fo a edom call Second World War no ebi emache mote se ye nananom do moja to ho ma ye ne a saa mpanyimfo 9 no omo maache call e de dom bi kam gina ekire omo maache call se omo ko bisa broni se die nti ana mo e ba omo hye omo ni so samba me afa yadwuma ebe bi enwuma amamo
yɛbɛ ma mu fia mmatram ne nyina bi ama nanso so broni bufu English broni bufu ma ne twetio esi ye nananom so ekum wo mu enu nti ekoba asa no ba abrofo ne tirim se ene na nkofo ye o makote party ebra ye nanan ni kwamna mole eka se ma obi anto broni de bosome na enumu a abrofo sa oma omko second word sa ma che call broni su kobusa na oma nuro mu kum wo mu no enti e ma ne koye se ana se UGCC foi ene se kire oma ehu se aye osuala tamanche no ohene no ene hye se ma obi a nanso o ka asa no di be se nansa ne nan no na treko gold coast nkrodi nyina obi ase ye nwura broni bia store ntade de se de ohene ne kan no mo se ya mpane mo to mo nya papa omu di omu so nti de omu ade omu ebo omu pe no omu de je nsem bebre no nti omu di so gold coast fo di so sa abre no e ma no omu nto broni ade eno na ma abrofo no ade abufu na da na omu kum sa asojafo no mko second world war no asojafo omu ko obi e de yaw ebobo wura abrofo no stores esisa omu niam won kran akire na mantam na aka nyina ate se omu wura abrofo no stores omu niam nti ba bi obi a yes ade de bi omu wura abrofo no store omu niam na omu sesa de ko omu ye ho hwenye yi to omu yoro mbete committee se da bi ade wo ye hye ne bi nsida enti yenhwe de enti asa de na si the committee no recommendations from the comma governor ne say said ya ndo mo makwa ame ento aba na wa obedi nkunim no anu nti akoye se ene ye beto aba na do obedi nkunim ye hu said ye ya mammu no ane niema ebeko se broni ayese nipo mutuma yakokodro ya saade we dia ne ye nto aba na hwese de besi akọ anu nti omo asha ma akwan se ometima to aba sabre no so na UGCC mpanyimfo no mo di anim tie amanyukuru na ya che wo matum ache kwa ame nkoma aka ho omo ekum asojafo no 28 February 1948 1st March 1948 ana ya che kwa ame nkoma ane mpanyimfo no kan UGCC mpanyimfo na ka ho ya chi wo nyina ne dom kogu fiase enti anu no ana honom no na enkruma kote ne ho free UGCC fonum ekote CPP nti sabere benya amate ho fo no ti bra o munya akwan pia abontia mo bontoa no na CPP fo ne message ene o mo campaign message ni se sabere na bruni ho ye gokotufo hifi se o mo hu ne se o ma ha o mo ma o mo abre eniema bebre eno nti na bruni ho ye gokotufo enti ekoye se sa na tie dia omo campaign message a CPP for the kwa abontin se broni UGCC mpanyimfo na akwaji sika afiri broni ho eye mate ho for CPP for no ana eka omo campaign message a omo ma ne to Ghana for trim ni se omo akwaji sika afiri English broni ho eno nti UGCC for no enka no kore enti ma ne koye nsempie ya sabre no se UGCC for no ko ba bi se omo person ko bontoa kaso nkoye campaign na omo Gold Coast for no twom ho adane omo ho ene omo ku kumbi sabe na enyemre sabe no omo bo ntoa na no mo de ku wote se UGCC for abaha na aye ntokwa UGCC for abaha na aye ntokwa nti enam so ma akofa ansem bebre sabe na enye mre na nye easy kura amfa ma sabe no Gold Coast se ye ne aye ho no ye nte ye ho ase ama ye twa ye ho ene ye ho konfise amakwati amanyuko CPP afri UGCC fi se nkroma no wo UGCC UGCC mpanyimfo nso so ene ma omokofa no free Liverpool ebra na wo ho no ma na wako school US sabeto na ngomasua so wo Liverpool na woni bibifo a omo prese ombetimi asua de no magye fa ahodi ama omo man no tie ba omokofa ne ba no mumum aba betene ho anya doma dinachi ama UGCC omo efna CPP for message niti ama UGCC for so ho aye di sabre no na enye mere ewo aye Gold Coast ha enti ejina mu ama nam so ma broni ma akwan safe de yento aba nti yeto aba ama CPP ya nkruma eda wo ma no a odi animu no ebedi nkunim nti nkruma ba ye mampanyi o ma no be be yefiri ba ne kwan wa nti na hu se ye mpanyimfo ne bia
omunim baabi e free ba etin nsema e free ba na de omutoto oman na sia na odwene ho na are ho fi se baabi e free ba no omunim baabi e free ba omunim Hawaii kom Hawaii Bruni de FM Hawaii English for de FM Hawaii Portuguese de FM enko asom a ye nananom ananya honom na ye ho asem na ye ka enko asom a ye nananom kom go coast bere so ye chi nipa to dan na odam no ye de change agu na chi ne nan ne nsa ye manaduane a baabi a wote a obegya ne nan a obagu nsuo no ehwa na wote a manaduane so so hwa so ne se otena di tesu baabi a ye free ba ye nananom mo di kanfo no omo brei efiri English Bruni nsem saa bere no nso so na omo sha sese ye de adwene bi hye yitrim se obi aba bewu ye frɛ no Yesu Kristo nti momfa no se mo kra no magye nkwa nti de ebe ye wo bia no wu abekɔ heaven eno nti ye nananom da nko asom mu ebre sofa no ya ye dibi ye kɔ no abakwasem kyerɛ se ye nananom opepe adiosia nipa 60 million na Bruni form fra bibrem ha edom somdom okɔ akoton mamom akosom nanso so ahomete sema ewo mu ne se omokodure na aka nipa no opepe duminu na nipa 60 million na aka 12 million omomakare nyina wu ani yeyi atopum baabi e fra baabi dungeon ho ne de omagu baabi a woda no se abrofo no missionaries no mo soro no mo kanyame asema kire se do yonko se ho no aka no brofo se love your neighbor as yourself omo de twere konkon breye no omo te soro ne se de mfna ne bi ba ne se ne ho ye na kono ne se ohia na wasoma se mo mfra ne mo fa oba we mre me no ba ne ba no wa mpene a esa de na koto ba bi foforo ye na no mabre ba bi o ma na du no mfie yenya ya di ye ho mfie wa mfie aduosia nson me bisa o comment section ho na fa koto se wo ye Ghana ni ohun se mfie aduosia enson a ye di ne nei no ye ya brabo ani bibia no e fata sa mfie na ye di na se be papa ana wo fa bi ana ye na bi ye nua panyi bi ana onye mfie aduosia enson ana da so dai onuamo ene ne wo fa nom onye mfie aduosia enson 67 years se ne ho kire no na onuamo mpanyimfo bi onuamo bi ommo baabi ammoa no ammo na besia na wo buada onuanom ammo na besia ne light ne bulb wahye na adum wontimi ento bulb nhyem onuanom ammo na besia wontimi ntwe ne ma school fees onuanom ammo na besia wontimi ne di ma ne ho nto no ye situation Ghana wo msiesie no man to aso ne enko yenim enkroma ba ye mampanyini Bruni ama yesika na ye nananom no bi percent ka ye ni Bruni ntena enkroma se da bi ohia Bruni ka ye ni sika na ye di na sabrinya Gold Coast breso ni ye di pounds English fo sika pounds no isa so na di eso ntom sika ne bi na ye di enkroma se da o se sika no se sika no de ba cedis owie o se ntimi ni Bruni ntena ha ti Bruni ko o ye ne constitution na mamra a odi bu ne man de wo mu ha adwen ya me ha me na ha me se o se ye one party state amanyuko ba ko pe ne bedi Ghana so ene nti ye nto aba bi till se obewu no ma say ni ba for free na amanyuko na mu nti one party state ne de betena Bruni sika odi ma ye no na esan se abrofo no ye aban adwuma e wo ha fi sa na no motie no me ye aban na adwuma no omo sa atwere krata abre nkroma se omo ntimi mo nko omo kurom saa wabre omo nya hwe efi se no me ye abadwuma no end of year benefit end of service benefit is de ma omo pension pay enti omo san buy se omo working for sika ma omo ba no omo ba ye nya nkroma ane na pamfre na so afo no enya omo munim kontabuo accountant form ma waka am Bruni na sa waka ni sika ena oje de koye ni nyina mu no na ye wo ho no ma yenim se bibi ekoso osisi adan obi oya koso modam Kwame Nkrumah University of Science and Technology oye jute factory shoe factory Kumasi sugar factory enyuma ndi obi bebre nyuma ne bebre
na de wo mu ha adwen ni se obi enwuma oyewe nanso ne nyina mu no na ekoduru ba bi se opese oye abebire mu nyina mampanyin na saa bre no na nti wo hya se enkuro ni bi a atwa eho ahia no one wo mo obebembe no ayenkofa ba one wo mo ntam eno nti tabia na oye ene manyapade wonkof nkuro ahodo so ko Guinea oko Egypt oko nkuro ni bebre osisi adan ni ade wo Egypt kura de osi training din go ho owu ye na no pepa ne din firi ho da so si ho Guinea de da so si ho enti asojafo ni bi ehun se da bi oman no yade ye ho awie yenya fa ahodie yasesa ye din mpo Broni fe Gold Coast yasesa ye din ye fe Ghana niema ekoso asese ye de ye ho na ye ne ma no ye hu ni saa sika broni di gyae no ye hu se nkroma de yade foforo saa bre ne so yade ye ho enti ye natural resource ni nyina ye de Ghana ban na na hweso ye gold ye timber bauxite manganese diamond cocoa bibia ye ne ana hwe bibia ya broni se ne bibia mu biem nti de ne se odi sika ne ye project nkofo krum sisi adan nya pade nkofo krum nti ye ma won so esori tia nti nya ye first school d'etat ya aye opanyi bia no esoja ne fen general akwasi amankwa afrifa ofiri asante mampon krobi efre okrobo hono ofiri on ne di dom bi anim emom ye ku kutokanum ne dom ne bi kan om ye ku ka kire nkroma se yetu obaga na onyama mpanyi bi endo nti omutu na mpa akofa ankra bai enu achi yedidim ye hu se yebehu ankra chi yebenya efensa mampanyifo ne beto aso benya champon ebenya akufu ebenya Lawrence na akufu champon de toaba ni no champon baaye no ne di on so de general sa no esojani zine fe ne di ni Ignatius kutu a champon nti bo se ene kura obi ade champon ne fe na Ike na ye sa mampanyin na ma sa di ne beka wa Ike a champon obi ade champon ne fe na Ike na ye sa mampanyin no esojani fe Ignatius kutu a champon obeye mampanyin no so firi Asante kuro a ye fere hotel boom atwoma tabum krokitu be fro hwedim ehona na opanyin efe na Ignatius kutu a champon ehona na ofre obeye mampanyin 73 ebesi 79 ana ono na breso no so baa ya wasi da bi yade ye ho ne ofa ahodie dia eni kwase ye krabro ni niam bedi enti besi akora me nkoje bi ye ni ankasa ye nya adwuma na emfa ne di enti yeto saa na yini ti se de na danka kufado amamwe mu ye benya one district one dam ye benya planting for food ye use saa terms no saa brofo no the same thing ne benya no o mampanya na efe na champon Ignatius kutu a champon Ike champon abreso no ye benya asembia na e kan say operation feed yourself ye ne aye no ye nya adwuma na ye mfa ne di bosia akora won koje bi ampa so na ye do ewie ton nua de nua ne bi kwa amano ne koton na mamu no na obi ahu se ekoso anso so asojafo bi so sore se da bi na nenim die ene ne idea se ne bi bia wodi bu man na asi eno nti omuso be ye ku 1979 opanyi ani efe no ono so general WFK Akufu ni funu enu ye General Frederick Kwesi Akufu General Frederick Williams Kwesi Akufu ono so be ye ku omuso be ye ku eno mutu a champion 79 saa 79 na Rollins so ne enso so say there be o hwede Akufu ye na omwa oman no ayese woni sika untimi ni de wope omone ne nkofo nko na enjoy Ghana nti nyaade onso mpene na saa bre no na ye wo asojafo a omabo omo ho ano a omode mfie du 9 ekoni mfie du num asi omani so se saa mfie du 9 no so a ombe ye ku no matu aban bia ote akonya so na soja aban take over eno nti saa bre no na opanyi efe ne bo achijan
wo ye soja ni na so benya promotion obre sabe na Lawrence edi helicopter afa do me bridge ase apie enso so na o pese o ye promotion na wonya o promotion man ko ni ma o ye practicals na o ye best eduru se okoye theory na ye wo omo crack paper bi omo twere exam say friend current affairs omo twere current affairs na wo ye hwan Lawrence o twere ni sa mprensia 6 times asa na o pass current affairs no enti omo eka omo bom say e wo ka kire mpanyimfo no say omo baabi na ya omo kosua de e wo ho eno nti omo so ti ase ma omo wo be maka ba bi e frɛ say officers mills na dan no mpanyimfo no wo soro ase enti omo tena ho no omo nsua current affairs no se de be ya ankwala na omo twa current affairs no omo ntimi no omo tro omo ntimi na so na nya saa na botan ni say omo de mfie du nan asi omo ni so se eduru a kwan bia so omo be yiku na omo de etu aban a ote akonya so na omo take over omo twa mu mfie du nso na Lawrence be kan kuo ni ho to se na danfo pa ya ye frɛ no Boachijan be ka ho Boachijan do na mpanyinfo ka so na kɔ nakra na o ye ne yonko brebo a oben ne pa enti omo saa kuo ni wo ho enti Lawrence ko ka kire 10th May 1979 na Lawrence e ka kire Boachijan se opese oyeku waboa soja fo ni bia no nti on pese oyeku na mo etu aban na oteso no saa be na akufu na obetu a champon abetena so no se edom no emfi de ese omoni sa fe no twa mu mfie nso aka mfie nso nti onto no bo ase wante ase nti 15th May 1979 ana Lawrence ekoye ode dom ne dom na tete ba bi no nko a etimi share obi gi amoka afre ni nsem amoka no mo ba ko fe no Iraqi regiment aye but the part ayi bi a wo soja fo dum omo amoka baako otimi gifri soja ni na no wisu ni nsem ena ode call ba bi ana Boachijan ya adwuma ho na ko start ade na free to koduro no se Boachijan ya ama no etua ne kuta na fe no 3G rifle ode abufu ja etu ne hwe form ne 20 start set to titenti me se o man no ba bi ye free ba no ene de nipa de ani ehu ene ne ma ya komu a nei ebi mo nya ne form ye ne se do mo ye ne no o kai na ya ahometi omo ebo amu we Lawrence ye sawie na ya chi no wakọ atra se obeyeku sabe no man na ya mmara se wo ye soja no ye hwan obo tim se obeyeku ne pie wa no kora na ye chi wa yenkum eno nti ye chi no ade ne kokoto masha ama aka na henef a sentence ne se okodem amia sa akoku no nti ye de ne kotum 15th May kodi na asem 26th May kodi na asem ani ye share ne se June 4th be ba be yina akoku no aya ye ka June 4th ku a omo se Lawrence na ye June 4th ku June 4th ku na Lawrence dem ya wo twen se saa da no omo ye ku no Boachijan omo ye ku no ye be yina akoku no oman ni firi ba bi na e ba o enye mmere na so bi mo toto na se June 4th no emoja start June 3rd na nwumere emoja e kan gu ya soja fo wuye ansa no mutima ko yi Lawrence free prison ede ne call sabe no bi yeku ne se ososide a first time a woye ne se okọ GBC na wakọtena se na wakasa kire wo man ne se efi na ekure no na champo aba ne SMC 1 ana akufuri ne be SMC 2 enti omo wie omo yi no no mo de Lawrence kọ GBC na okọ kasa kire wo man ne nyina se ye tu aban na ote akonwa so no nti SMC 1 ye tu no SMC 2 ye tu no se yeni ekuta wo man ni CIA AFRC Armed Forces Revolution Council yen ana CIA hwe wo man so kosi se ye be sa ato ba biem nti Armed Forces Revolution Council hwe wo man so bosom nan na sa June no ensem esi sa June no after June 4th no awre ho sem esi wo man no no metima ka se ye hu bi sa biem aman panyimfo no be di akonwa kọ including the ono tia konya so kra na omo ye kutu no eda ba ako 26 June 1979 ye di esamula na di kan sabe na di ka kuma champon aike champon gina so kutu champon sabe na afifa ya adwuma koda ho megimti no okoni kuru mampon krobo ye koche ni firi ho che akufu ekoche Rear Admiral Joy Amedomi
Yekoche Captain Feli. Yekoche Air Vice Marshal Yabuachi. Yekoche ye Kufone Frifa. Ona General Kwasiama Nkwa Frifa. Yeti say ni pension. Ana yes sound lie 26 June 1979. Na ya rehosem. Yeti dede ni ade se kaisi ba soja for kaisi bi. Peace go ane anti-aircraft ambulance cars ne to so bebre ade ani cars ne nyina ani hwe achim teshi shooting range na kasa ne nyamu menko bachi kakra ebra Lawrence me kokoye announcement wie ye kire se omayiku omotu aban na gunu epanyi bi ane efe no Major Odate Wellington onse sojani otu amoka ekosi Lawrence machi bra na mafiri honom eko esi omochi ka kire gan oman nso se enya no kre Lawrence so mayiku a omunyeku bia na emom Lawrence kra ne dom no omunhia no ewo Bema camp na omunhia na omunka asomdwesem na obi anya obi bibia nti omunyina mra opie free GBC ordinary hwe ye fen say aye se okobe makam o start say o tutu amoka no o to sa 3 hours odunima police station na bobo asa na soja for no so di akiri sa akopem say omo so koto no ho say oni eni nti omo koto no omo ekun no ono de omo hye ceremony address aye military burial edi man eno achi ene esan sa ampanimfo nsien General Akwasi Amankwa Afrifa, General Frederick Williams Kwesi Ekufu, Rear Admiral Joy Amedomi, Captain Feli, Air Vice Marshal Yabuachi. Yes, I'm nyina lie. Ni pension. Judge Sani Tugu omoso. Omo nyina wi. Ensem si okan se na ya rehosem nanso so anya sie wi. Nti ne nyina mu no ekowie se Lawrence aban no take over for 4 months. Ana mo bie kwan to wo se ye betimi ato aba. Ti amanyuko bia pese ogina me eto aba mana obetimi aba. Nti enya amanyuko no bebre. Any independent candidates. Sabe na ebete kwa Nyante. Se kwa Nyante o se me koda da. Na ne ho ani kapa. O se opsan ba CDC no betwa CDC me be di pounds. Enti we ka 1 pound say no balance. Oba e be say di pounds. Ono enya ono yenya Victor Usu ebenya imam. Ye to our first round we na Victor Usu lead, the second round na Victor imam ababe wini. Imam so ba ye no afe enefa 1.5 month. Ana another coup 31st December 1981 another coup say Appiah ema Rollins ebetu imam efiri akonya so he be o man ne free ba o ye mfi aduosia no ne ma akomu na ye ka ne no ye free broni nsem no mfi aduosia nson no ne ma akom yawa akom abrehosem akom and 79 81 no kwan na ye de nipa fa so o man mu no na untimi mosoja di nkansem untimi mosoja ni nkomo obetu no 1982 now Rollins a champon time no abra no muntunu no obeti asoja fo suku bia na efe no boss company na boss company no na de wo mu ni se asoja fo kwantete ye bosumi nsia na emum opese asoja fo sua ne ma bebre nti o te sa school na asoja fo am course abre no omukọ ni mfie 9 enti after 79 cool no 80 no omu nyina wie school no mo bae enti 81 omo ye cool no etimi turi mam no na yesa boss company for na dodo na ye wo ma ye no odi animu ani din ehita wiase nyina na efe no jiwa omo ne di animu ye sa 81 cool no ba 82 no omo se ese aban no etiso no
o kasako bi won mo twe o magya wo mfi wo mo ne ma wo ani nye ho eno nti etetu wo so be ye ku jiwa no nso no enkofo bi keka ho be ye ku so mo so betu no ema na Rollins asi kwan so a okọ kono nu nsa o ma ye ku na wie ana ebenya opanyi bia no so sojani a ye fe Major Chorus Kwashiga onso kwa ye counter announcement so wo mo bo mo nye ku bia sabe na Rollins atike ma waduru denu okọ Togo because onim say ku di after ku di odi agro ebekun nti wadani ahwe Togo a na waduru denu ana ote announcement ne say there bi nkofo na succeed na sa ba back nti koye say saafo no so emfo bia ho nche nti no mu dwane we dwane kwa na we dwane kwa jiwa kra de omutimi nya no age ne kwafre ni nsem o man ni free ba bi na eba o ba bi free ba ne kwan wa nso so ya to ye ho ajeje mu ana ye twefa yebo ha enti jiwa omo enum no de eto aso ema ehun se Ghana ye din nti ye wofa no ne enuanom bebre dwane atu America ko Nigeria ko pa adwuma ye enti etetere ye wo ha na Nigeria fo se Ghana fo na aba na je omadwuma ye eno nti omo obi anko nti ye kan se yenko de baaye no nti sabe no mampanyi onye ne ba bi kro mampanyi da Rollins Flight Lieutenant Jerry John Rollins na ono na ye mampanyi ni sabre no nti ye koye se okay ene ma yenye yenko fa dom ne mra nti sabe atikreta na no mode fa om timi twe enuanom ye ofafo no nyina baaye eno achi de didi mu a kopim se bedu 92 a na 79 no ebra ye beto aba no na Electoral Commission for AFRC and for Revolution Council for na Mampenda da Rollins ne di animu no omo yi omo se omo hwe abato so no opanya na odi kan fe no Justice Kingsley nyina de otosumienu e fe na odro ni mapaw no ye wahene wa asumnya ana Dr. Kwadwa Farijan sisi wo hoyi ono be kan ho miensa omo na hwe ma ye to imam aba odidi nkunima a kire ye ku betu no ti akira mo ye hihye se da bi se ye hihye na ye to aba na eja kuku sem no eno nti nyina bagitum se 92 ye beto aba eno nti 1992 ye benya opanya na ye fe no Albert Adubuahin ya obeginam se Frankatuni de ma NPP ana ye benya Flight Lieutenant General John Rollins onso je Frankatuni de ma sabe na o free omaba NDC no free PNDC aba NDC nti ye to aba 1992 Mampenda da Rollins onye no be ko edi nkunim 1996 na opanya efe no Albert Adubuahin no na ni fi ko animu nti wa amana ansa mabiem nti omukọ contest na atoma Mampenda da akofo 1996 no MPP ntimi ani nkunim 1990 na amsa ko primaries awom say yo Mampenda da akofo na aba biem sa brende nyame boa ma nkunim die bae ama omoto aba no ade ma aye Mampenda da akofo ma ne ginan se operation be diga na mampanyi enfempim mienu year 2000 ampa so ye to aba no nkunim die ba ma ne be di nkunim na sa bre no one Mampanyi onso nya ne ba bi kro aye John Evans Fifi Atamils ono ne ginae nkunimdie ba ma Mampenda da akofo 2004 the same thing nkunimdie ba ma omudi nkunim 2008 na Mampenda da di ni mfi nwotwere wie nti MPP fo no 2007 omokwa akoto abaso mko yi flag bearer no no mi nipa 17 enenti ye papa ashedu nkati abeka se akronfo dunso mko hia koyi krofo panyin sabre ni nya Mampanya abadi akire ana ote akonwa so afa na omo be fra bam obe prebi eye vice president then honorable Alhaji Aliu Mahama ebenya Dr. Adokofo ebenya honorable Adenimo ebenya Alanchra Martin no mo doso omo nyina be prebi enso so ana Akufo Addo ne di nkunim na ekọ general election no anyi na aye Mampenda da Tamis ne di nkunim 2018 no saa afe no kwan ne afe a yeto aba mprensa e wo Ghana ha yeto first run no obi enya second run no
na yehu de obedi nkunim enti no mo se aka ba bia pinche si honom e wo tan constituency didi se ekotan ekoto honom de ni ba ansa na etime nya mampanyini ampa ekoto wie no se NDC edi nkunim ayo mampanyini na wonya ba bi ko mampanya da John Evans Atamils ono na edi nkunim 2008 2012 mampanyini di ni birthday 21st July 24th July ana owuye ono ne di kan a oye mampanyini otekonwa so awu onya de ba bi ko eno nti ema yedi na bedi akire ya former president John Dramani Mahama ebegyina ema yekoto aba 2012 no mampanyini July nti 2012 no July no ekosi December 7 December na emunwa ebi se bosom Nyansapo bosom nan pedie ontumi fanye campaign ma ne honya Ghana fo akwa na so ekoto aba no wie no enkunimdie bai ema NPP ena na dodan kwakufu ade susu se da bi bibia kom na meka no efe ba bi na eba esi fidie chi abo ani sunko eja na so ani sunko mampanyi ya ote kwanyo sese obrei pa comprehension san na wonya kwan edi mampanyi nti omodi asem ne kokko se omususu se omudi nkunim ne mo electoral commission ade oye nti na ama omantima nkunim nti omo eko Supreme Court ye saberi etete judge sakasi din omo Supreme Court Justice Sofia Dinyina Justice Akotobanfo Justice enim yeboa Justice Gbedegbe Justice Atukuba sabere na Ghana ne enti sa judges yigina di sabere no judges ndi na minim ni dia Justice enim yeboa ona na minim no Justice Sofia Dinyina omu nyina na so mo kan asem ni wie no na akoduru se NDC aside nkunimu aseni enum nti osese mampanyi data Mahama otena so sabere ne yete brofo bi opanyi bi ne yefe no Tony Amakoji ombrom guso mudi asem lawyer fa no mugina mu ma NPP no de na odi enum kasa ne yefe no lawyer Philip Ato Addison ana de na okasama omampanyi ya na otekonyo sabere no omampanyi Mahama ne yefe Tony Lita ana de na okasama NDC amanyoko no ne yefe no lawyer Chachuchi Kata nti first aseni ni koso no opanyi bi baaya obewuram pese o se de oman no etie na ye kansa no ka no nko anka ye ntwa so na mum emra na man kwansa otimi kansa nti ofaale de ko Supreme Court wo ema times anam brofo na menti bi da ye sana na de fre papa no judges ne lawyers no term kese bi ana eni abontim obi ante ye se opanyi a no so ye lawyer efe no Tony Amakoji no wo ye court adamfo ne wo de babro focus ma efe no Amicus Kulia sabrofo we menam nti da 2012 election petition e Supreme Court ana Ghana for yeti Amicus Kulia aya opanya ne fe Tony Amakoji ni nyina abam yewie ye the best semanum ne bu asem no sema mo de bosom be yi ne die ne best semanum na mo de bu aye ana asomdie to aso mampanyi otekonya sisi aka se atemu na akoso na ni nye hu ne so ase be ya asomdue ebeba enti ogitum ana editum ma eto aso ebeto 2016 die ose monso menhwe sabre no na omampanyini a ote akonwa so no na ne first term no obeto a omampanyida da onya ne ba bi ko mens de no so boso be se num enum ade de to abantina afi no no term ankasa started 2013 abra so in parliament Ukraine NPP for anko no ne de to aso firi no 2016 sa to aba foforo no na Kufuado ntibidi nkunim de baaye no na ye ne policies ni ade ode baaye ehyaase ana 2020 sa to odi nkunim ya ode teso ebesi ne nti masem bisa no mese ebisa biem wa wo hweme mese o papa o wofa o nana onye mfie aduosia nson enne ne birthday onye mfie aduosia nson enne nese obo besia ene dididi edi asem eye onye mfie aduosia enson enne 67 years enne ya
e de asem na bebusa de asem na be ka kire no e asem se be mi din e de na Jamfi adutwum aha e Nyansapo TV e be san so ahia bi akram Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyi bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na Amerikasa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya